21 awukan ana 721 21 na bisa 21 mo 21 ha wasena osori fi okosi no fam yesu fi okosi no fam na no wati fie bi mu ni yesu ti fie bi mu wampese obi ate yesu abaso obi ate so waba na so antumi ahinta na munum ha oba bi ane baba e won finti nka ati yesu nka no wasena oba ba hwe ne na ase ana ba hwe yesu so na ase emse nya hwa w ho max 7 7 baby a oka akoma ho asem no oka akoma ho asem wo 72 ni wo baby eni 21 so ko sa ko ti mark ho na wo ore mu na ba kinka na kinka ni e behwe ka ko mu for no amana wi e behwe nshirago ba di ida amen ndi akoma si yesu unji yesu dia asi yesu betra komam si yesu betra komam a ene obayi bonu suri nyina afirim na fe wa abode foforo dia nko James chapter 4 verse number 4 we ko to se ma no yanko aware selfo munim se wiasa da mfa no wotan wode tan onyankopon nti ti asem yo o se masama to bi se kristo ni bani bana asi kwaya emenya mintiu ana babo ka kire se dey aware selfo munim se wiasa da mfa no wotan wode tan onyankopon munim se wiasa da mfa ana wotan a otan nyankopon nti obiara opese wiasa oye wiasa da mfa no wo gina wo se nyankopon tanfo so we ba ji yesu di no sa no ko fari wiasa e say 721 awa na wo bla wo se ni wo mi ko desi minimum anga me bu kire shiraga nyankopon di da amen nti sa o ba ji yesu so di na sa no ko bati wiasa ti so ni nyame wa na eden egu yes obade mfa ba nche amen wo de ka yakubu no ye chini abawo nti nyame ba ni bisaw adopai bani pa na si ni nyame ntem ai me nyame ntie wi bone bai bani bi asi ni nyame ntem amen ko ento so na to say enti obiara opese wo ye wiase adamfo no nti obiara opese wo wiase adamfo no gina so nyankopon tamfo nti o se nyankopon tamfo timie o kiso bibia opese wo fe wiase adamfo bia o gina se nyankopon tamfo asemwe ese asofo cheche ni ye che nsano mari bi wo nsusu a edeki so so ni wiase ntem just as yes awurade wuri bobo amen ese mpratwe ayekoma wasoro de come on man tele mabawo no aso mo twempra sa man fienzi ma hwa sa ana sanye me koso nya me fi ana me fi abugu asori ana me nya me atwe wo fi asafunum ana me koso nya honam ana oboni control asofo de asori nanom diama nya me nchei esi tie nya me asem ni diso yes bori bia so ni nya me ntem nya me ntio amen kwa James chapter 4 verse number 5 osai ana say musu sa twa kasa kwa na babu no kasa ko say babu no ya kenka enkasa kwa assembly to bia no utie boa amen kwa wase na musu sa twa kasa kwa say watwe ne honhom ati ye munu nunkum onyankopon konko ode amaye a tie ni podi ma ye de som no say wo peye bone a na honhom ni tinu enyame ya twe nunkum ze do bi je oyire se me tie ya me preach ya me yedi fudwuman na me so ya me bunkrofo de nyame kara me ka kire nkrofo na me fa kwa me so nkrofo sika na me pasa o dabi asa mo kwa ye pe me so nyame na so nyame ya waba amen ka watwe ne honhom ati ye mu nunkum di obi a waji nyame asemo di bia so ye bone a ni nyame ene ya di basa o matu mu no ni nyame twi ho nunkum yes amen ka nanso madum bebre mum ni bebo wa nyame na kwama paawo nyame na kwama paa sango hwe senka obe sacrifice ni maboni bia wo ye ho na nko ni nyankopɔ ho mbobo enso still mwano ya no ye uba chewo dia wa da su tiase nya Yesu Kristo nya sanka nyame eku ntona pai ni preach na wutie mi uni boni esi ni nyame ntem kwai a me nyame ntie wo dupa sakawa twa do pai
na wurade wo mɔbɔ amen amen James chapter 4 verse number 6 ɔsai nanso ɔmadom bebree mom enti na toro na toro sɛ nti Bible na ka to sɛ Onyankopɔn sie hantanfoɔ kwan Nyankopɔn ayɛ osie hantanfoɔ kwan Nyankopɔn sie hantanfoɔ kwan ɔdom ahomraseɛ ba ne hantani obi wo ntomfo nyame asɛm nyɛ dwumabɔ yɛ hantan mama ho so obi nyame asɛm so a woyɛ hantan hantan so nyame mpɛ nti basa na bibia bɛsi nyame ntam wobɔ mpayɛ a na apem nkum na saba nti animonyam bi ɛsɛ nkepa wo nkyɛn ɛma nipa hwɛ sɛ nyame animonyam no ɛntimi mata nti sɛ nyame aka kyerɛ wo kristoni sɛ kristoni bɛma ɛnsɛ tumu na wo tiri baabi wonkyɛ wo tiri akoduro wonsɛ nonum woyɛ hantan woyɛ hantan hallelujah amen nti hwɛyɛ woanyɛ hantan kɔ enti na watwerɛ sɛ Onyankopɔn sie hantanfoɔ kwan nyame sie hantanfoɔ kwan ɔdom ahobraseɛfoɔ ɔdoma ahobraseɛfoɔ enti momfa mo ho hyɛ Onyankopɔn ase nti nɛ Bible se yɛmfa yɛ wo nyɛ dɛn ɛnhyɛ Onyankopɔn ɛnhyɛ nyame ase ɛka sɛ obi hyɛ obi ase a na yɛ sɛ nipa kɔ ɔne control wɔ nti wodi n'asɛm so so ɔte aseɛ nti obi sɛ me masa ɛnsɛ wohyɛ masa no ase nti masa no mmra na woyɛ dɛn nti nyame asɛm se yɛmfa yɛ wo hyɛ Nyankopɔn ase mansɛm duro a yɛ a na binom dididi agoa saa sɛ mansɛm duro atwam yɛwɔ adom ase yɛ masa wobɛtumi akɔti mmara so nyame yɛkɔti asase so wane bɔ sɛ dwumadi kɔ so a ɔni mmara so nti fi sɛ asɔfo binom hyɛ ase ɛkɔnda mo mmara nsɛm du na Ghana hyɛ ase sɛyɛ so ɔta sɛ because ɔkɔnda mmara nsɛm du nti bɔne bi anya dwuma wɔ asɔre fie hɔ de sɛ wosɔma no pɛ yi a mepaakyɛ wo di Nyankopɔn mmara so Yesu ɔmagu Nyankopɔn mmara amen James chapter 4 verse number 7 ɔsai enti momfa mo ho hyɛ Onyankopɔn ase wɔsɛ mfa wo hyɛ nyame ase mo nsi ɔbonsam no kwan nti sɛ wode wohyɛ nyame ase a wodi nyame asɛm so a wobɛtumi asi bonsam kwa na wobɛdwane afiri mo nkyɛn wobɛdwane afiri mo nkyɛn sɛ mosuo terene bɔtene nyɛ wosuro osuo terene abrabɔ adeɛ ɔsuo no de obi ɔbɔ terene bra hwɛ no yɛdi nyame asɛm so biara bonsam suo no kɔ nyame hyɛ wo nso ɛsɛ wobi nyame asɛm so na deɛ wɔpɛ na woyɛ nti wowo ntatia koraa na wosuro kankani wosuro sonso wosuro ntontom koraa ba ndɛma anadwo a ɔsɛ yee akura abonsamfo aba ha ɔmo ka yɛ ho pate suo nyame na nyame ma wo bae amen baako bi wɔ ha sei wɔse momme wɔ Nyankopɔn nti ɔse yɛma Nyankopɔn na ɔbɛpɛn mo ɔbɛpɛn mo asɛm yɛ dɛ paa ɔse yɛma Nyankopɔn na ɔbɛpɛn mo deɛ ne bɛtumi abɛ Nyankopɔn deɛ bɛyɛ ne bɛtumi abɛ nyame ɛne sɛ yɛbɛfa ne mmerɛ di soɔ so ɔte aseɛ yɛfa ne mmerɛ di soɔ a ɛbɛma yɛ yɛpɛ nti yɛbɛtumi abɛ nyame ɛbiri bi a yɛpɛ biaa ɔpɛ asɛm no ɛna wobɔ berɛ a wopɛ ɛwɔ nyameso mu yɛnka wasɛm because wo nnuam yɛ asɔfoɔ mpanimfoɔ nti asɛm ba mbɛka ma wo na tɛm na wobɛtumi aka asɛm a tɛ sɛ nipa adwene kɔkyiri baa wo hallelujah amen nadeɛ wɔsɛ na montim akomam montim yɛtwa de kɔ wakomam bi ɔsɛ yɛntim Mark 7:21 na medika akɔtua no ase ne wɔkenka ma me Mark chapter 7 verse number 21 ɔsɛ wɔse ne nipam wɔse nipam wɔ akomam yɛ akomam ana adwemmɔne firi ba yɛrika deɛ adwemmɔne obi ka sɛ obɛdi awu a na sɛ adwemmɔne ayɛ dɛn abantiri obi ka sɛ mekɔworɔ be a adwemmɔne ayɛ dɛn abantiri na meyɛyi nadi afiri adwuma mu wɔ adwemmɔne abantiri ne nyina wɔ akoma no amen kɔ adwamansɛm ɔba tumi drɛse na ɔkɔto sintidua ɔfa tadeɛ a kyɛ sɛ woammɛrɛ wowu sɛ atadeɛ hyɛ no ɔde kɔto sintidua de saa hyɛ wɔ nyina akoma mu na hɔ ɛnti sisa so wobɛ sɛ ɔsom nyame yie a ma Yesu Kristo mɛtena akoma nim yɛbɛbɔne bi wɔ akoma nim a woyɛ a ɛsi no nyame ntam amen kɔ adwamansɛm akorɔ no nsɛm adwamansɛm ne nyinaa wɔ akoma mu adwamansɛm ɛnɛ nneɛma a ɛma adwaman yɛ akɔnɔ goaa na nipa asua dressing fam kasa mfoni a yɛhwɛ so ɔte aseɛ ɛnɛ ne whole Ghana for instance nyinaa da ne adwaman ayi campaign
ɛna bɛma bɛsɛ ho gyina ho so a wode bra bɛtɔ bi wobɛyɛ adwuma ma wo yere woma kɔ homa kwasea wɔde ka kyerɛ wo sɛ wo ne ɔbaa da woma kɔ homa wɔyɛ sikaba wɔdua school fees ntua ɛkɔyie ɛtua tight ɛmɔfɔdeɛ wode ɛmmɔ mpa yɛ no ntwɛ nyame asɛm yie ɛma sodeɛ ma no nyame ntɛm mɛfa wo kɔto aduo so wɔne bɛtene ɔnya stroke wɔne bɛtene abɔ mawu nhyira ka nyame ni amen wɔse akorɔnosɛm ne nyinaa wɔ akomam korɔnosɛm dwene wo kora bɛfa so a ɛbɛwia maame no ɛbɛwia papa no ɛbɛwia asɔre no ɛbɛwia ɔman no akorɔnosɛm ɛwɔ akomam yes bɛse menua kristo ni bɔne bɛ na asi ne nyankopɔn ntɛm kwae bɔne bɛ na asi kwae a ɛma nyame ntie wi amen yɛnkɔ awudisɛm ɛwɔ akoma nim ɛna mewo ntɛm dodo akora wode ne mɔni ku amadeɛ mekɔ akɔyi atogu yam paa wɔyi sɛi ɔmɔni ku amadeɛ o na ɔkɔyi sɛi na togu ɔbayɛ ne ho adeɛ ɛbɛne kɛse o saa mpɔ ne wɔ nyina firi akoma mu na ɛba sisa mesrɛ wo ma wo kwa ma yesu bɛtena akoma mu na ɔni hene wɔ akoma mu na nipadua ne yɛyɛ no ɛnyɛ papa nti akoma no anyɛ yie a nyamsom ntimi nyɛ yie amen kɔ ayerefasɛm obi yere ne obi kɔ akɔda a ɛfiri akoma nim yes ayerefasɛm yɛ bɔne kɛseɛ a bible wodeɛ yɛbɛtoa so bɛbi sɛm 6:27 bible ka sɛm yɛ ayerefasɛm obi ɔfiri obɛyere yɛnti asɛm ɔ nyame ka nti anɔpa yi matoma sɛm din sɛ kristo ni bɔne ba na asi kwae a ɛma nyankopɔn ntie wi bɛbi sɛm 7:27 6:27 wate bɔne ba na asi wo ne nyame ntɛm ɛma nyame ntie wi wode ka wo kakra bɛbɔ sɛ Proverbs chapter 6 verse number 27 ɔsɛ onipa de ogya bɛsi ne kokom ti asɛm yo nyankopɔn asɛm wɔ kasa sɛ nipa de ogya bɛsi ne kokom yes a ne ntadeɛ ɛnhyɛ obusi asɛm obusi ɛkɔhyɛ nipa de ogya bɛsi ne kokom a ntadeɛ ɛsi asogye bubu ɔkɔ gyina mu ɔtadeɛ ɛhyɛ ana ɔkɔ yi sama de ahyɛ atade mu atade no ɛhyɛ yɛnkɔ ɛntoa so ne sɛ obi bɛfa nsanama so a ne nan ɛnhyɛ anaa nipa bɛfa nsanama so a ne nan hyɛ anaa saa na deɛ ɔkɔ ne nyɔnko yere no ho teɛ saa na nipa bia bɛkɔ ɔyɔnko yere ho biaa saa na ateɛ wode sɛ obi a ni gya hyɛ ne kokom wode sɛ obi a wɔnam gyim wobɛnya asomdue yes nti ɛka koma no a masa ɛsɛ sɛ wɔbɛ yesu nkyɛn wohwɛ wakoma yie bɔne so bia ne wo mu wiase biaa no bɔmpa yɛma kristo anyi mfiri netumi ɛnante sɛdeɛ yesu nasɛm ɛkyerɛkyerɛ wɔ ɔbɔdeɛ nkae daa amen nti nkasɛ nyamsom no ano wakoma mu na nya de bɔne so woka sɛ nyamsom ɛno ano wakoma mu na ate bɔne mu a ɛkyɛ sɛ wo nsakrae nkɔgye wo ka no wɔna ɛsɛ yi watɛn akoma no mu nyɛ amen yɛnkɔ wɔsɛ ne berebereɛ ɛne berebubu a nani beradeɛ ɔne nadamfo no teɛ nani bera nadamfo no kum ɔne nadamfo no ayɛ adwuma baako nani bere nadamfo no adwuma nani bere oni berefoɔ bia wogye wɔ sɛ bosomsom ni bisanɔpa yi sɛ wode ani berɛ tera sɔre fie hɔ a sɛ wode ani berɛ na gye yɛ sɔkyi ɛwɔ saa kwa wɔ so ɔpɔ gyae nyɛ sɛ ne bɛsi ne nyankopɔn ntam ɛma nyame ntiro amen kɔ amumuyɔ bɔne ntrasoɔ asɔre pani wokɔ bosom so woyɛ mumuyɔni asɔre pani kɔ bosom so woyɛ mumuyɔni so ate aseɛ nti manyɛ mumuyɔ sam amen kɔ nsisie nipa ne bɔ ɔmo asisie nipa mmiɛnsa yabɛyɛ yiwɔre sɛ sisɛ wɔ nkyɛ ɔbɛyɛ atete nipa mmienu deɛ so sisifo bia ho nsakra wadwen ɔbaa deɛ mfa ma ne nkyɛ amen david ɔbɛa wɔntie nyame asɛm ne ɔkɔyɛ bɔne no ɔsɛ ɔkunu Uria ɛna ɔfaa ne yere asɛm no awerɛho paa wɔ david ɛfa Uria yere ɛna ma yɛ kunu Uria bɔne wɔyɛ nyankopɔn yɛ a sɛ david yɛayɛ saa ɛnyame yɛ sɛ david yɛayɛ saa nti saa akwadaa no a david
ɔfa yiri nyinsa no akwadaa no yare ɔyare David bompa nyame nti wantie musene bi si woni Nyankopɔn de ntam yes edi ya mo hwɛ no TikTok ana pɛ no ɛni fɛ ɛwɔ YouTube no mo hwɛ ma bra bɔ no yie dia man pa wo bebre anya twuma awo ni nyame ntam ayɛ bɔne a nipa boa paye bɔne nipa ya wo bi ni agu so wiase afrɛfra a kisofo no mo frɛfrɛ wiase bia bɔne wiase fo ba kisofo bi ndo mo ho wuram ɛsia ni nyame ntam ɔbɔne kai amen David akoyɛ bɔne ɔbɔmpa nyame ntie 2 Samuel chapter 12 verse number 13 yɛwɛ asɛm yɛ de anɔpa yi masɛm no metudi sɛ kristo ni bɔne bɛn na asiw ne Nyankopɔn ntam paya ɛma nyame ntie wei bɔne bɛn a hallelujah amen yanka 2 Kings chapter 12 verse number 13 ana David ka kyerɛ Nathan sɛ ma yɛ Awurade bɔne David ekokum yiri a ɛfa na yere no ɛna nyame nkonko yi kyerɛ Nathan so go yi David atɛ wayɛ bɔne to difo ne kasa David ko wiye no ɛna yi David sisai na David ka kyerɛ Nathan sɛ ka kyerɛ difo ne ta sɛ ma yɛ Awurade bɔne ma yɛ Awurade bɔne Nathan ka kyerɛ David sɛ ɛna odifo ne ta ka kyerɛ David sɛ Awurade ama wo bɔne atwam na yɛ sɛ wagye ne fo so atum na wunu message a ɛba no pɛw obi obɛgye ne bɔne atum na ɔbɛka so ɔnyɛ bibia Awurade de bɛkyɛ no na kwapra bɛtɔ ne Nyankopɔn ntam David sɛ wɔayɛ wɔse na Awurade ama bɔne no atwam Awurade ma bɔne no atwam na wunu verse number 14 ɛnso sɛ wode asɛm yi ama Awurade atamfo anya bususɛm sɛ wode asɛm wei ama Awurade atamfo anya bususɛm aka nti David ɔma Awurade atamfo anya bususɛm aka anya bususɛm aka nti wɔsɛ Nyankopɔn bi wa maamam wei ne ɔsɛ ɔkɔ asɔre wei ne ɔsɛ ɔdi Yesu akyi yes wei ntimi nkɔ asɔre ɔma Awurade atamfo anya asɛm aka amen wɔse na ne sɛ nti ɔba a wɔwo nam awo no nti ɔba a wawo nam awɔ no ne ɔbɛwuo ɔba no bɛwu nyame na ɛkasa no ɔba no bɛwu hwɛ mone yɛhwɛ ne Nyankopɔn ntam yio mfa nneɛma nniagoɔ brada nyame amfa wo ama sɛ ɔbɛsesɛ ɔbɔne so sisa Yesu amfa wo ama sɛ ɔbɛsesɛ ɔbɔne so nti ɔba a na mpɛ sɛ asodie ba ne nyame ntam a suro bɔne bɔne ba na siw ne nyame ntam ama nyame ntie wɔ amen 1 Samuel chapter 12 verse number 15 ɔsai ana Nathan kɔɔ ne fie todifo ne ta kɔɔ ne fie na Awurade de wɔyadeɛ bɔɔpa Uria yere wo no ma David no ana Onyankopɔn de yadeɛ bɔ abɔfra no wiri a yere wo no ma David no nyame de yadeɛ bɔ abɔfra no nyame ɔsɔdeɛ ma wobɛtumi agye afiri ne nsɛm obia ntimi nye ɔyɛ adeɛ a wobɛtumi asesa nyame de yadeɛ to abɔfra no so yɛnkɔdeɛ ne siɛ verse number 16 na David pa Onyankopɔn kyɛm ma akodaa no nti David akyere kɔm bɔ mpayɛ ɛma abɔfra no na David bua dae David yɛ nidi ɔkyere kɔm ɔbɔ mpayɛ sɛ nka Awurade Yesu Nyankopɔn ba bɛtie ne mpa abɔ na nkɔ asesa abɔfra no yadeɛ nso anyɛ dwuma yɛnkɔ ɔsɛ na David bua dae na kɔɔ mu kɔdaa fam anato no nti David kɔda fam anatoro na ne fie mpanimfoɔ bɛgyina ne ho sɛ na ahemfo mpanimfoɔ na ka no bɛgya wo David nkyɛ sɛ fama no so afiri fam kɔbɛpagya David afiri fam David ampene halleluya amen wobɔ mpayɛ paa nso nya resource wobɔ mpayɛ paa so nipa bia ntimi nsi biribia si wo ne nyame ntam kwae ɛna ama nyame ntie wɔ no David ne wɔ nyame akoma but bɔne wɔyɛ wɔti yɛn ɛyɛ Nyankopɔn ya de hyia bɛtɔ wɔ ne nyame ntam nti abɔfra no yareyɛ no ɔbɔ mpae sɛ Nyankopɔn sa ne yadeɛ onyame asɛ abɔfra no yadeɛ deɛ na asiw ne nyame ntam amen yɛnkɔ verse number 18 wɔsɛ na dɛ ɛtɔ so nson no dɛ ɛtɔ so nson akɔkoa no wui akɔkoa no yɛ dɛ wui akɔkoa no wui na miamfie dabi wɔntie because bɔne bia bɛsi wɔ ne nyame ntam nti pa yɛbɔ yɛ nyinaa no ne nyame atu murunkɔ kata no nti mpabɔ no kɔpi murunkum saa bae amfama ɔni nyame nkyɛe amen ɛde ne sie ɛntoasoɔ ne sɛ na David nkoa no suo sɛ ɔbɛka kyerɛ no nti bia abɔfra no wuyɛ no na David nkoa no suo sɛ bɛbɔ ɔhen David amanneɛ na ɔmu suo because wɔkyere kɔm bɛsɛ nanso wɔadidi bɔmpa yɛ saa anyɛ yɛ yɛnkɔ wɔsɛ na ɔka kyerɛ no sɛ ɛna ɔka kyerɛ David sɛ hwɛ akɔkoa no da so te ase yɛ mpo no
akwara no tia sempo yene no kasae na wantie yen wantie se makae na be den na waka kyerɛ no sɛ na be den na warai waka kyerɛ ɔhene David sɛ be ne aka kyerɛ David sɛ akɔkɔ na wu akwara na wu asɛm yɛ ntimi nka because akwara no yɛ afutu be wi mu David otie ni na wawu ati amen kwa na David hu sɛ ne nkoa ne yɛ huhu no do hu sɛ wo mu didi nkomo bi huhu kwa so David hu sɛ akɔkɔ na wu akwara na wu ɛne tie no ondi bɔne bɛyi na asiw ne Nyankopɔn ntɛm bɔne bɛyi ayɛ ma nyame ntirewi halleluya amen tɛkɔbrɛbɔ bɔne bi asiw ne nyame ntɛm wɔyi saa bɔne firi hɔ ne Onyankopɔn tie wo mpaebɔ nyame ntoto wɔ nam mfa nsi yie nyame mmie abrabɔbɔ kwae ma wo nyame woma tire wo mu ne tiri so aba bɔne bi asiw ne nyame ntɛm ɔbaadeɛ wo nyamabɔ amen 2 Samuel chapter 12 verse 19 na David hu sɛ ne nkoa ne yɛ huhu no hu sɛ ne yɛ huhu no David hu sɛ akɔkɔ na wu ana David ka kyerɛ ne nkoa no sɛ akɔkɔ na wu ana ana nkoa no ka kyerɛ David sɛ ɔno so ana akɔra na wu nti nyame yɛ ntim David baba akɔra no wi ɔne bɛ na asiri nyame ntam ama nyame ntie wi yipukyi kyɛkorɔbrɔbɔ ne ɛbɔne bia woyɛ biaa no gyaeɛ na wane na wopɛ no awurade ma obi eku na wopɛ no awurade ma obi adwuma na wopɛ no awurade ma obi nyɛ obi na adwuma yɛ na wowia no ɔdwuma sɛ yɛabɛnya foforɔ awurade mfa bɔne kyɛ amen nti Yesu Kristo ɛberɛ a ɔsaa aberanteɛ no yadeɛ no ɔkɔhyia aberanteɛ no wasɔre fie no Yesu kasɛm kyerɛ aberanteɛ no John 5:10 wodi ntiɛ sɛ Yesu ka kyerɛ aberanteɛ no John 5:10 John chapter 5 verse number 10 watwerɛ sɛ enti Yudafoɔ no ka kyerɛ deɛ wasa ne yadeɛ no sɛ ɛna nyɛ homeda ada na homeda ɔma kwa ma yɛabɛsa yadeɛ wone ho kwan sɛ wo soa wo kɛtɛ ɛni kwa sɛ homeda no kata na woda soa berɛ na yadeɛ no wo soa ɔto homeda yɛnkɔ ana wɔbua wɔn sɛ nti ɔka kyerɛ mo sɛ deɛ ɔma me ho yɛ me den no deɛ ɔma me ho yɛ me den no ɔno ana ɔse me sɛ ɔno ana ka kyerɛ me sɛ wo kɛtɛ no nante wo kɛtɛ no nante ana wɔbisa no sɛ deɛ bisa aberanteɛ no sɛ wane wɔ nipa wɔ sɛ wo sɛ yiw kɛtɛ no wane nante na ka kyerɛ wo sɛ homeda yi kɛtɛ no nante nipa bɛyi na ɔmani aberɛ no mani abere papapapa hwɛ wɔhaw bi abɛtoɔ soɔ no nipa bi nso sɛ nyina sɛ wɔha no nkaw so na ɔmenya wo sɛm tɛ meka kyerɛ sɛ bɔne bi siw no nyame ntam ayi bɔne no mfiri hɔ yɛmpɔ mpa yɛ nyame atie wɔtumi de ɔtamfoɔ so nkonim amen yɛnkɔ ana wɔbisa no sɛ tɔm bisa aberanteɛ no sɛ wane wɔ nipa wɔ sɛ wo sɛ yiw kɛtɛ no nante no wan na ka kyerɛ yipa bɛ ne ka kyerɛ sɛ yɛkɛtɛ no nante ɛnso deɛ ana ne ho asa no ne wɔnim wɔ nipa korɔ na aberanteɛ wɔanyɛ dɛn ne wɔnim wɔ nipa korɔ kɔ no nani afira na wɔhu nipa no sɛ ɛboi ne saa meyadeɛ tɔm bisa no wɔntimi ankyerɛ yes nhyira ka nyame ni amen ɛfiri sɛ nkurɔfoɔ kɔku no wɔ hɔ nti na Yesu atwa ne ho afiri hɔ ne Yesu afiri ɛnkɔ yɛyɛ akyiri no Yesu hu n'asɔre fie hɔ nti Yesu kɔhyia aberanteɛ no wasɔre fie hɔ ana wɔsɛ no sɛ Yesu ka kyerɛ aberanteɛ no sɛ hwɛ aberanteɛ ho ayɛ wo den ho ayɛ wo den ɛnyɛ mpɔne bio ɛnyɛ mpɔne bio na deɛ sere yɛi anyɛ wo deɛ sere yɛ anyɛ dɛn anyɛ wo asɛm a Yesu ka kyerɛ aberanteɛ no wɔsɛ aberanteɛ ɛnyɛ mpɔne bio ɔho atɔw so ate asɛ yes ɛnyɛ mpɔne bio na deɛ tɛ sɛ anyɛ wo na deɛ kyerɛ sɛ anyɛ dɛn anyɛ wo ɛhyira nka Kristo di daa amen bɔne sie ne Nyankopɔn ntam kwa yɛ o nti amane wei kanyɛ amane bi ntimi nkuro o nanso bɔne bi nti ɛkwa bi asi wɔhaw anyi wɔhaw a ntimi nkuro o bɔne nti ɛkwa bi asi masɛ metudi sɛ bɔne mpa na asi ne Nyankopɔn ntam kwa yɛ ɛma nyame ntie wei nti Yesu ne aberante no si asɔre fie hɔ no wɔka kyerɛ ne sɛn ana wɔka kyerɛ no sɛ owura wo ho ayɛ wo den owura wo ho ayɛ wo den ɛnyɛ mpɔne bio ɛnyɛ bɔne bio na deɛ ɛkyɛn sɛ amɛyɛ wo na deɛ kyerɛ sɛ ayɛdɛn ama amɛyɛ wo ama amɛyɛ wo Yesu ka kyerɛ no na kyɛ sɛ bɔne ɛtumi ne nsusuasoɔ bɔne yɛ dɛn ɛbi nipa so bɔne ne nsusuasoɔ yi bebree ɛbi nipa brabɔ so tini Yesu ka kyerɛ aberanteɛ sɛ ɔnkɔyɛ bɔne biom yɛde kyee sɛ ama no so nti obi a wosɔre biaa no sɛ bɔne bi nti ɔhaw bi aba a nkɔyɛ saa bɔne no biom Kristo mfa bɔne nkyɛ amen
John chapter 8 yɛn asɛm bi wɔ John chapter 8 verse number 1 yɛn asɛm bi wɔ nti ɛnkyɛn no masɛm bɔ wieyɛ obi a wotie na no pɛ biara no bimɔni sɛ wɔsesɛ wabrabɔ na wɔyɛ mma wɔ Kristo mu na bɔne bi ɛsi no Nyankopɔn ntam kware bɔne no firi hɔ na afei Awurade Nyankopɔn tie mpaabɔ yɛnkɔ John chapter 8 verse number 1 yɛnkɔ na Yesu kɔn me pɔ no so Yesu kɔn me pɔ no so na ahomakye no ɔba asɔre fie hɔ bio Yesu ba asɔre fie hɔ bio na ɔman mu no nyinaa baa ne nkyɛn ɔman mu no nyinaa ba Yesu Kristo nkyɛn na wɔtena ase kyerɛkyerɛ wɔn ɛne Yesu tena sɛ wɔka Nyame asɛm akyerɛ wɔn verse number 3 na atwerɛfoɔ ne Farisifoɔ no de wɔ baa bi a wɔtena adwumammɔ mu bae nti atwerɛfoɔ ne Farisifoɔ ɛne wɔ baa bi a wɔkyerɛ adwumammɔ so aba Yesu nkyɛn na wɔde ne bɛgyina mfimfini no to no ba no bɛgye nipa no mfimfini wɔka kyerɛ no sɛ ɔmɛka kyerɛ ɔbaa no sɛ kyerɛkyerɛfoɔ ɔmɛka kyerɛ Yesu sɛ kyerɛkyerɛfoɔ wakyerɛ ɔba yi wɔ adwumammɔ mu so pɛɛ ɔbaa kɔ ɛna bɛma bi sisɛ nso ɔne ne da wode yɛyɛ agani yɛne kuhuni yɛkɔkye ne ɛde naba na deɛ ɛnso Mose hyɛ mmara no mu sɛ Mose atwerɛ ato mmara no mu sɛ wɔnsi nipa a wɔte saa naboɔ obi a ɔte saa bia wɔnsi naboɔ na wo so wo so sɛn na wo so deɛ na woka na yɛi deɛ Yesu deɛ na woka ana yɛ dɛ verse number 6 na yɛi deɛ wɔka de sɔɔ ne hwɛe wei deɛ wɔde sɔ Yesu hwɛe na wɔanya biribi ankoto n'ano na ɔnya biribi ayɛ dɛn atoto Yesu ano yes wɔde kɔsɔɔ Yesu hwɛe ɔbaa bi ɛba sɛ nkɔbɛsɔ ahwɛ wɔntimi ani ne so ɔne nada sigidi ɔbaa no baɛ nyinaa wɔntimi ɔne ɔbaa nada obi ka sika bi de suma o ɔmo ahyɛ dɛ ma sika no borɔ so ɔhwɛ sɛ ne nsu baateɛ wokɔtɔ adeɛ no deɛ ka wode ahwɛ botom bɛkɔ no hu sɛ wonyɛ nipa papa sɛ ɔtema sɛ nti Yesu Kristo ɛkasa ɔbaa no amen na Yesu brɛ ne mu ase de ne nsa tea twerɛtwerɛ fam de nsa tea twerɛtwerɛ fam na ɔda so a ɔbisa no no nti Yesu ɛtwerɛtwerɛ fam a ɔmo bisa no no ɔma ne mu see wɔn sɛ Yesu pagya ne na ɔka kyerɛ nipa bi ɔbaa no baayɛ sɛ ɔmo deɛ bɔne ni ne ho no mo deɛ bɔne ni ne ho no ma ne nto ne boa kane ma ɛboɔ ne kura no no ma ne nto ɔbaa no kane Yesu bɛ ka saa amen na ɔbrɛ ne mu ase biam twerɛtwerɛ fam ɛna ɔsa twerɛtwerɛ fam na wɔn deɛ ɔteeɛ nti ɔmo hu deɛ Yesu ka deɛ ɔtwerɛtwerɛ no ɔmo huni na wɔn ho ne bu wɔn atɛn na fɔ ɔmo ho ne bu ɔmo fɔkɔ na ofiradi maako firi mpanimfoɔ no so deɛ fɛ yi wɔn hyɛ sɛ ɔmo firi Yesu nkyɛn kɔ baako efiri mpanimfoɔ no de kɔsi nkwadaa so firi mpanin kɔsi nkwadaa so na ka Yesu nkoa no ɔba ogyina mfimfini no ɛna ka Yesu nkoa no ɔbaa no ɔmo kɔkyerɛ dwamɔ so no a wɔde bɛsɔ Yesu ahwɛ no ɛka ɔmo nkoa wɔ mfimfini hɔ verse number 10 na Yesu maa ne mu so Yesu pagya n'ani na wɔn ho obiara gye ɔbaa no nkoa wɔn ho obiara ɔmo ɔde kyaagye bɛbɔ ɔbaa no wɔn ho obiara gye ɔbaa no nkoa ana ɔsɛ no sɛ Yesu ka kyerɛ ɔbaa no sɛ ɔbaa ɛhe na watoafoɔ no wɔ watoafoɔ no wɔ obi a mu mfo anaa ɔmo a mu mfo anaa ana ɔkaa sɛ ɛna ɔbaa no kaa sɛ obi a mu mfo wura ana Yesu Kristo sɛ no sɛ Yesu Kristo ka kyerɛ ɔbaa no sɛ nso mi mu fɔ nso nyɛ dɛn mi mu fɔ nso mu fɔ kɔnɛ nkɔyɛ bɔne bio kɔnɛ nyɛ dɛn nkɔyɛ bɔne bio ɛne ne sie no Nyame ntam kwae deɛ baade afofo birim ɛntumi nkasa nkyɛ sɔre ma mu nya bɔne yɛ na bɔne asiri da wɔ asɔre dɛm ɛnnɛ nneɛma ɛsɛ ka Nyame yɛma nsɔre ma nyinaa ɛbɔ sɔre ma ntuafoɔ mɛse Nyankopɔn ɔhɔ wotumi yɛ atuma ɔmpabɔtofoɔ na wo bɔne bi asiri ne Nyame ntam ntiama wo mpɔbɔ ntumi nkɔ Nyame nkyɛe ntiama wo brɛ nkyɛnɔpa yi asoma wɔtie no wopatɔ kyɛke wabrabɔ sesɛ ne bɔtua no na bɔne bia bɔnefo bi yɛtim biaa no woyie firim na afei amasomdua ba no Nyame nkyɛe ama Nyame atie mpabɔ amen verse number 11 no wasae ana ɔbaa no kaa sɛ dɔba ka kyerɛ ɛka sɛ obia ntumi amu mefo wura bia ntumi amu mefo ana Yesu se no sɛ Yesu ka kyerɛ ɔbaa no sɛ nso mi mu fɔ nso mu fo ɔnɛ nkɔyɛ bɔne bio kɔnɛ nkɔyɛ bɔne bio na nkɔyɛ bɔne bio Yesu sɛ mɔde maa no no nti ɛnɔpa yi mosɛm a mede baa yi matiefo a motie me awɔ TikTok nyinaa no ɛne ma motie me wɔ YouTube no mepɛmekyɛ wo bɔne bɛ na asiri Nyankopɔn ntam a ɛbɛ Nyame ntie bɔne bɛ nti wotie asɛm yi wawo ne bɔne bi a wayɛ a ɛwɔ huntaeɛ mu a nipa huni but wɔn sɛ ɛyɛ bɔne kɛseɛ asiri Nyame ntam nti ama nneɛma mu ayɛ dinama because
wobɔ mpaya nyame ntie dɔrɔpai bɔɔma ne sɛ saa bɔ no su no wobɛyɛ firi nipaduam na onyankopɔn teasefoɔ ahu mmɔbɔ bɔde mfa ma no nkyɛ amen last quotation John 9:31 na mfa sɛ mmerɛ wie John chapter 9 verse number 31 yɛnkɔ John chapter 9 verse number 31 wɔsɛ na yɛde yɛnim sɛ onyankopɔn tie wɔde bɔ yɛni na yɛnim sɛ onyankopɔn tie de bɔ yɛni yɛne kɔrɛ kristofoɔ yɛnim sɛ onyankopɔn ntie de bɔ yɛni nti ɛmfa saa ɛsu no ɛntere nyame no ase yɛ sɛ nyame ntie amen na sɛ obi mfɛre wɔ nyankopɔn na wɔyɛ deɛ ɔpa sɛ obi bɛbi mfɛre nyankopɔn ne nipa no yɛ de nyankopɔn paa ɔno na wɔde nyankopɔn tie no ɔne wɔde nyankopɔn ayɛ ɛtie no simple wɔsɛ na yɛnim sɛ nyankopɔn tie de bɔ yɛni sɛ obi fɛre nyankopɔn na wɔde nyankopɔn paa ɔne nyankopɔn tie no nsa akɔtɛsi na mede atwa masɛm no toɔ nti berɛ nkwa wɔyi na wɔne wɔwɔyi deɛ bibia no waka kyire nti bɔne so bia wotim biaa no firim dwomfofoɔ tom na afei asomdue mɛda ne nyame ntɛm na afei nyankopɔn tie mpaebɔ mede masɛm asi awurade nyankopɔn ho yɛ bɔbɔ de mɛyɛ da ɔmmi asɛm no safoa ɛmfa ma me na menyɛ bi ma matifoɔ tie me na ɔmo so nya adwe sakra ne nyame hyira ma ɔmo so daa amen onyankopɔn agwama yesu a woyi wiase nyina agye nkwa ɛnɛ ahomakye anɔpɛ yɛde wase yɛkamfo yɛhyiwa no onyam sɛ wagyina wotumi ne wankasa watiri mpo ɛdɔɔso na boro soɔ so waka ɔgye kɔbɛkye a wawurade awie bere mu no wode wasɛm no awura mu sɛ wɔnka wasɛm ne wodi kɛse ne wadanse nkyerɛ amaama ne atiefoɔ ɛnɛ anɔpɛ wɔn yɛ hunu sɛ bɔne yɛ ade a ɛyɛ werɛmfo a ɛyɛ ade kɛse a ɛsi yɛne onyankopɔn teasefoɔ ntam sɛ ne bɛyɛ mpa bɔ nyɛ yie nti anɔpɛ yɛhyiwa no onyam ɛkamfo ɛde wase sɛ wafo wakɔ no dɔ mama so ahu ama yɛ hunu botaeɛ a ɛno nti ɛbɔ mpaeɛ a onyame wɔntie ɛna anɔpɛ hu yɛmmɔbɔ na wafo wakɔ mu akasa yi asɛm ne yɛkra ne nipadua ntena yɛn nyinaa ntimi mmɔ bratene na wawurade a wode ɔsoro ne asase ɛbɛsi wɔ ama wo din na ɛda adi akyire bɛnya nkwagye no asɛm nti wakoa yi yɛne natiefoɔ nyina so anya nkwagye yɛn nyankopɔn ne awurade ne wonam wadom nti ɔsom gyama ne yɛntena na ɔpɛ amen adɔfo no ɛyɛ prophet Jacob Echi ɛna mote me nkan no True Faith Church International Kumasi Soko by Wood Village Bola Junction asɛmpa yi mede fi True Faith International Soko by Wood Village na mede brɛ wɔ Jacob Echi studios hɔ na asɛmpa firi bae na asafo yi ukuro de bia yɛhyiam ɛyɛ mpaabɔ kɛseɛ ɔsi Yesu Kristo kan sɛ mɔkɔkɔ asɛm no nsɛnkyerɛnne bɛdi mu akyi te sɛdeɛ megu so a meka asɛm no nti no ama nsɛnkyerɛnne di asɛm no akyi te ma ɔmohwɛ ma TikTok ɛne YouTube no so ɔhaw bi akyekyere wakyɛ a bra yɛbɛgye nyame tumi so asɛ nyame ama ɔhaw no afiri so nti ukuro de bia yɛ mpaabɔ kɛseɛ ɛwɔ Kumasi Soko by Wood Village ukuro bia yɛ mpaabɔ kɛseɛ de sɛ wohwɛ me ɛwɔ Ghana mam ha apɛsɛ sɛ adidi kɔ awa baabi a wo biara no ɛdi ukura do afaka ne bra mpaabɔ no bi na ne nsuo bi a asoa wakyɛ ɔhaw bi a atrɛ wo so akyɛ a ɛma ɔne gye nwie pɛyɛ no wɔ Yesu Kristo diri mu ɛbɛfiri so akɔ ɛsiane sɛ ɔnokwafo no bɛ wahyɛ yɛn bɔ nti ukura do a ɛbɛ yaa no meto me nsa frɛ wo ɛwɔ Sogba Wood Village ɛwɔ mpaabɔ no ase saa ne fie no biara ɛnso ɛwɔ kyena ate kɛseɛ efie no bia ɛwɔ kyena ate kɛseɛ ɛwɔ True Faith Church International yɛwɔ Kumasi Soko by fie no bia ɛwɔ kyena ate kɛseɛ de fie no bɛn nso bɛtumi aba ama ɛwɔ kyena ate no
mimi ndo bia so osom da so wo pese oba me osom a mimi da beti ma ba ne no nyina asom na so da achi onyankwa gya ma okra ti number me ni tu dwan no ani na so pese oba empabo ni bia wo ba fra so na fo di aba mpabo no ti number ni nie bo di ana chiro 0243 81 97 56 0243 81 97 56 your number way ana pesa oba empabo ni bia ana so ni bia oba frɛ ne direction ama no nkwada ebo ya ojade wiye bia na ne nyina bobom ayam paebo no na fe nsanche ni bia so abra bom na so himu franka ahye osu nyankopɔ nyam nkwada wo ya ebo ni hwe wanim fiare be hwe wanim ewo True Faith Church na se okuma so pa village na fo aba me ayam paebo no nyankopɔ nhyira matimfo nyina medamu nyina asem ko so ana mo hwe mo TikTok mo ko hwe mo Facebook mo ko hwe mo or say YouTube wo na ojakopo beshiram asudie ka obia amen mire nyame aduma ochina bana mbati yanka nti nyame asudie nka mo